e so kame akwese football team no matwi o mani kura e na afa so take government na kasa no sika ese odi hyemu e ma hokeka na ekọ na ebo rescue team mo yo madwuma se de se fata no o ma hwe animu a emasa no ka ho bi e na ama ansha na o my Ghana ya ante asempa e no wo chese ye o machine bi kura na eno no ebekwa asase na straight nti be bia obi hye bia no senta tiampo ne hye wa ye be hu ne e de naba Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise ye. Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise nkwan na betumi ama nkundwa papa ti se dia mesisu. Isaac Nana Obiri Yeboa nkwan na betumi ama o nkundwa ene ni wardrobe ne dining ne bar ene ni dressing mirror e wo man we mu ane bo no e dafo. Na na beto kundwa Isaac Nana Obiri Yeboa na service ka. O dia fre no ma na egu screen ni so no. Abusia too maji echisu enie yada adofo nyina ase asam makwaba e de maba channel kese eso abusia abrante Christian Atsu ehun komodia na egusu ayede esomo e wo ye fidi kese so ye hyemobo sapane bi ebeto fom efa abrante insensem no ye de ba besomo na abusia amane bofofro asaba e kamia kwese e de areho pass yan hye sapomu nso de abusia ne ebeto oman no enye na ansa na mekwasa potopuro amane bone so no mamemfa etiefo ni adofo enko akire kakra na wotwi mu a ene yeti se breche kese bi esi e wo Turkey enam so amanipa dodo na ahwere wo mu enkwa abrante Christian Atsu enka ne na wosi akan edema o my Ghana na afa so wabobo de ama Newcastle ne Chelsea no ne hu nkomo ene yedi ne be na wotwe ekwa na wotwe mienu abusua na sa ebra rehusem we esi ye no na de dodo na aka ne sa abrante Christian Atsu ye obi a wo boa mobrofo awusia enyanka ene wona woni bie enti atoro enchemi a ato no enya de nyankopon behwese onfratas fo asase so ene bi so chese be bia wakwakwche ne de ene daso yasa na busa bra ensemi beto odwane entempara so ene ehu se Ghana man panyin na nadodanko akufado e de koto ne Twitter page a na wo se nyankopon se wo hu abrante yi mobo eno achi na titiru ne nkunfo bi omoka bi ewo mu oman mu eso de omano betu mu a omoche omadwen fa ansansemi asem beto odwane Ghana fo bebre na edi hu nkomo a ebi chese se bre de ene daso asa ebi nso daso wo gidie mapase nyankopon betumi ayensenkyere ni bi abusua na wasan komodie imu ano ene ekopie mu abrante Christian Atsu abusua mu aye ne abusua ne kwotwe nkomo na ebre ne omodi nkomo no na omoni age efise entie ne beto abonte se ye hu no de na kwoto yare sabia na nso ebre atu match edo mosiko na esa asem no kura bi anim enam so manadamfo wakasu so ede na no di nsem ebeto dwa abusua wasan sem imu aso ene ya akrobeto otwaseni e wo my Ghana mu ede beto dwa se abrante wonim ne da hu a wo hu na ne se wo hu no TV so na nso abrante ni timitam sika twitwiri dia eye 800 euros ede makwaku menu se won famre no enti abrante Christian Atsu de wa ye bebre enti de obi e ka ne se nyankopon ehu abrante ne mobo na won fa ne nkwa enche no abusua abra asemi beto dwa so ni nua ba e hokra ne kohu se sa wo mo yentafo ni nua ba ne so abekasa wo che sa rebu ahye ne kra so mapa na se won ti ni nua ne nka enya dia na koma ebeto ne yem abusua didi nkomo ye na nadodo na ebusa se na abrante Christian Atsu on ware ya na ena dodo na ache se waware no ms no ware de na ne yire emeka se anche ena ne yire a ono eti UK brochimema oyebro ni fita epi abonte de ensemi betu dwa wo che se arewa shane kra so mapa adichi adesen ne mani busa na ebusa ne mommy where is daddy a wonya emuaye bia emfa mom eno kai ne ya okese pa enti ogina asare ho semi no oye na ato ne so e de adesede ma UK government say emua bi ombetumi di aboa no no omo hwe na ntempara so omo nkoboa ne kunu no se de ebe omo betumi ayi na free asase na se ebusua asemi akwakọ ya areho papa ebra ne yire ndi na no betumu na ebra ne Ghana de hye bi di nkomo no omo che se abrante Christian Atsu ye obi a ne huni asem sa wabone homode pa waye bi bebre e de ama o my Ghana e na afesu wabobo e de ahye o man na unyam enti na ebre ahoyehia brese no na esi nyina ye kwenkoto dwanem na ye bompa ye abusua wasane nsensem yi mu an wona wobo a wo mo mire bi koyi o mo fra fiase eso ba mountain ebesun ye ebe se nyankopon se won hu abrante yi mobo na ba bia wo hye bia no wonyi ni MP abusua bra nsemi beto odwa no so no ye nya asofo bebre na emomu eka eho asem a ebi so
akwakoye enkomhye abusua ensem na akwakoye bebre na too much echi so pe na wo behu eye the rare news no eti abusua ye kire ensem ni mu no na ye se kire masi se eye ne manager enam ne suma ne kopie mu atake akosi akan no eye ye frɛ ne nana dodo na ebo se mrane a omode ebo no ene wo kire se ba bia edru no ani ya ye nyan arewo ya aba ni nyina ene se eya abrante Christian Atsu ba bia wo hye no omaduedue mu akwakohu ne niema bi ebi chese ehu ne bossa shots na eye ne mpaboa ebi che ne ma bebre a omo ehu wo ho ena nana ne chese take eye rescue team ne susu dua omo chese ba bia abrante Christian Atsu hye ne die sempo empo mbehu na omo hu ne emrekwa wote ase ena Ghana fo bebre na chese a wo de won te ase kwa na mom ye hu ye de hye se ne body ne nie eno kura betumi ama yakoma ato yeyem ena nana no so asa besi su dua wo chese eye football team ana eye abrante Christian Atsu ebonu aso mom homodin kwa omum hwehwem ni baako sei sesebre yi enka ese omudi sika ahyem no marikutu nkrofo firi aman hodo so aba na kwan bi ombefa so ombeboa me yi abrante no anka ese sabre football na ye dadaada eso kama ko ese football team no matwu omani kura e na afesu take government na kasa no sika ese odi hyem e ma hokeka na ekọ na ebo rescue team omo yo madwuma se de ese fata no omo ahwe ni mu masa no kan ho bi na ama ansha na Ghana yante asempa ene wo chese ye o machine bi kura na eno no ebekwa asase na si straight nti be bia obi hye bia no senta tiampo ne hye wa ye be hu ne ede naba na so ekame akoye se team na abrante Christian Atsu ebo no omatwi wo mani a omonye omadwen se wo mu etu na mo bia na sesebra woni ye kasa ode amanebo ye a eninso atata ne nia se ode maye wo chese abrante Christian Atsu ebusua eye ne nua ene ne manager ne de omu gira ba bia atorenche ni si ye na enya de omutu omonan ebe na wotwa na nam yense ni neti so makwa kopie mu ho wo mu da so gina ntenten a omani abre omani asoja ese ni bra ensoja na enso ebusane ni abre papa wo mu di eja egu eye teki rescue team ni chem so omunye de ometumi bia na bebi bere omu de hye ne hye no omuyi emfa emantabusua eye Christian Atsu agent nana ene wo de sansemi abeto dwa na wo chesen bebi adru ni de enidaso yasa omabemu ye abu ebisa niema enkose de omopeno no enti wosafa sa kunya kese we so ade ade sede eto amaya wodo se sa bre wei ena mo mekọ ommoa wo ma biara wo titeki nkan obetumi aboa na nipa dodo a nipa mpempem akọhye asase ase omunwu ye no abrante Christian Atsu ka ho no yetime yi omafiro na ankoba sade a na ne Ghana yento ya adwirimu enya ade a yebete asempa ewo yeman mu abusua wei ene amanebo a aye nana wo ye abrante Christian Atsu ni manager ode ababeto abonten etebusa de kamia koye ne de ya ye arehosem papa ye message se bo modia se oba so abe subscribe e de amame wo wi apia so na enko ofofro ho o comment ne so de fa comment section wa mekenkan e de amamo ye hye mobo ye gusua e ka che mu se mo fa mani any too much echi na de be free mo ababia e wo abrante Christian Atsu ensensem no madaroma ye de ba be somo e wo ye fidi kese so midi e de nana afiase wa amane boy me ena mede ebesomo ebusua makramo Isaac Nana obiri yeboa enterprise ye Isaac Nana obiri yeboa enterprise nkwan na betumi ama nkundwa papa ti said ya mesisu Isaac Nana obiri yeboa nkwan na betumi ama o nkundwa ene ni wardrobe ne dining ne bar ene ni dressing mirror e wo man we mu ane bo no e da fo na na beto nkundwa Isaac Nana obiri yeboa na service ka o dia fre no ma na egu screen so no